Tibi mamu akwaba ade aba Badwam dwumadie so ebra so se di apomde ho nkomo kakra nipa so bibenya wo na efri ade ama me ne wanse so yade kuro ya anti so bi domwo ene odi apomde ho nkomo a ne nipa no waboa waye ogefo boafo soro nkokra sebe ubedidie obenom na ebewie akire beja oyade na obeka dem anase e kwa wontimi nkobie ne ho asem no ne ka den papa nti wo mo atimi no no mo adwene mu na adoma chede nyankopon de amo no wode nimdie bata ho na wode eye nnuro esa ye nyadewa emma ye nya pomden gina ye na so chewa as far as this so no say nipa no ni kwa se esi omfom make say owa ahene champon e wo menchen mia mi krom ni so ya won kofie papa samufo na ye ka no nye omo wa bruchire nkwa na ye samu ye obi ho no a Ghana he ya na free asantemam sekiremam enso won kofie we dun kran na ja be di anko na kakra bi tifemu a na on esere no ho ahene boko de bravo ko matoto o se nipa ne bebre kura nim se o ye sekireni ani o and bebre but sometimes me baby imagine bia me fancy se sekireni wo mfi o de na wo mfi baby okruma nti no was uma manfo hu baby o fi la o ko la kofi kakra ba nzama kofi Yabako, I feel ready. I be ako. Mayenhwe ene nkomo be na the free givers ebre. Na nkomo me the free givers no 8 ya wa. Said wadi ka cheche mu na pomudene de enti na nananom esua ya wo musua eyi yade. Sanse nipa wo ho na wa pomudene no chimato wo ho a ya na hadwene. Eze obi fa wadwuma mu a opo obi asabe mpredu asa ahomache ofre na obesore awi anajo. Enti se wo nya sa opportunity no na obeye adwuma na bosome mienu bi age se ejo to no fe sa na ese wo kwa ase wo ba wo a unim adwuma na ye ntimi nyi wadi da bia nso yade ha ba ne sa ya na problem problem ne fire service no ni ade nyina obekwa ka se ko medicals nyina ye pese ye hunu sampa otiapo yes iti edro ba ko a doctor de aba enron de dose ye will give us herbal mixture e wo hobi ne simani me no ntontom da ho ye will give us p capsules no nso boa mema na wo mudi mensem libido no akofom ebeba ave give us cool capsules nso boa yisisi mu ende ma ne mema nyina enom yesanso e will give us gc capsules and mixture no nso wo ho a eboa infection ene ade nyina esiesie ema ene mema na ne nkoma me ne Ghana fo ba bebo no ne nyina efa ye give us about mixture ho na yenim se menua no kra ne se yade bi okrom ha no mmere bi atwam wo no na ye nhye ne nso malaria yade a ekum ni papa wo hwe nhwehwemu a wiase mfa na nyina pomdimu ahwefo no eka no a broni kura suro malaria chain is so wo hwe years ago no missionaries ba Africa no mo mba Ghana dodo na ewu ye malaria entontom na wi wo mku wo mo enti enei nyame aye adom na Dr. Solomon Kwabi na Dr. Fo akofo aduru we e de abade wo se so no soro na eboa yen sei na tie aduru no sei na tie eye ensuo nimtri ewom na kutukankan so wom yenim se kutukankan de enane moja enti obi asabe mpreduas waye kese aburu so obi apese wo sotie bi a wabasai aye twontwon o ma onsa so a enye ye aye dwedwere we de ye tim uduru sa kire ho aye si anete enti ahoden no ewo ho nanso ade ebetimi aboa wo na de bia obenya apomden no onum give us about mesha ebeboa ade ba ko ewom ne se ebusu immune system no enkwamwa na wo nipadua no emu no se eyemre na ahoden enimu a eno na yade bia ekowuma na abekra wo obi onum a ye wode mu ha ise bia ne mu ya ne yakora na obo wo a obi te ha na obetimi agisa yade no ebi obi nwansi ba akokora wo ne teka mu abunse wo mo aka na obi ase mahwenu keka masum keka na wo mo attract yade no mesre wo a eba ne sa na chese wo immune system na ahoden enim kope give us about Mr. Drebi na tonom ye ton drugstore ne pharmacy shop nyina da ye aduru a eboa ehye nipadua no ekena obi onum a me aduane a wontimi eni wa wo awie ene ade na waye no fin te se sebe mpredua sakrama ba atan no na eniema a ekoso nipaduam no enye papa give us about Mr. Dre na eboa wo wonum abem watimi adidi obi onum adwuma sam
pressure ne ade adwendwene ntino enna kra wontimi enna eba na sa de bia na wo fon no waye no fen se de menua be ma eka ye no ntimi serew eba na sa give us about Mr. Drebi na abem eba mu watimi ada obetimi adidi sanse ebustu immune system na mogya ne di afisa no woni padua no mu eye nim tree no ebustu immune system etie no eye adwuma woni padua no mu nkwamwa na multiply wom ema mo kuniti ayade bia akutukankan no nso wom no na ne mogya eti se malaria chewa na san tontom ekawa anopheles mosquitoes ntontom ba no wakawa or the plasmodium parasite ene wura ni paduanum ekomu a bonsa na ahyase attack immune system no wa hoden ene nkwamwo na ma otimi ekoba wo memema won saso ya akonkosam no bonsa na afi ebrase de beba ne se awo be hyase ade wo utiri be pao wanum be onyonyo wo kasa kra na se oketrema ya abro wa no so na chese ai se oketrema na edududu wa ye boho wo ye ohwe a enyeye eba ne sa na chese omogya no ada eba ne sa na chese yade no atimi ako ade adi we system aye asojafo a ewo nipadua no emuo aduro wei na Food and Drugs Authority age atomuo ye nhaha makan ne de aye enti wonom no ebedu akaginemu ebehya ase abustu immune system no na ako de atia yade ne nyina de afi nipadua no mamam na wo nso wanum ato a wontimi ne die nso ebeboa enti Mr. Drug Store ne pharmacy shop bia no ye be wo okwa also pe give us Herbal Mixture de ntontom eda ho no we ne nyina yage atomuo enna na dwumi kodu fie be te se 12 e wo se mepe bibi kakra kama no ansamada etimi di saa de kro no wie ye wo se menim give us Herbal Mixture bi me de bi tua meti ena me boye meto hopam e bo no nan mani ate ena maba be si he ntimi serew e betimi abo adi wakaginemu na ama time a wode da no bibia be ye kama e de amaw enti ukọ Drug Store ne yesi bi ni ho no ma na sa uto wi a obetimi afre wo 0543 222470 0543 222470 ya be kire okon abefa so abenom no ebeboa wo keke se wonde ono odi tua ne tintime sa ne masua Dr. Solomon Kwabi onnam Dubai nyina ebi hye ne ka mu ba bi onnam bia nti udi tua wuti a obo wafono ma wa ye okay na no akire nso no ye wo enromienu wa hanoma we na ye ntafo sei na tie we ye give us ye cold capsules na we ye give us P capsules aboa mema ya kire se wo mo empamu agudie no ewo fom enei se wo kokoye oba ho ade de ne betena fie na wo yisika topon so ni nyina eye mama na nije na nije ba ko a obusa mebre obeka kire wo ene se wo se mpama gudie no so utimi di ni ye wa ni ni ye a wanhwe a wo bedo ama sebe mpreduasa enkrante aba abawe nti ado aburo na aburo yi a pese buro yi bia ye kama na afi nso wo se wo di niam bi gugu ase na eye na afi wo twe fa obo eba ne sa sebe mpreduasa wo chema a wo fi ono waduane ye de besi upon so no obeba bidi oba ba so nam ama wanim agu ase nti wo sisi no aye doso aye tententen ejina so wontimi nkoto a eye flames ahodo nuane aye die no de entimi digest woni paduanum no ena de flames no eba wonum give us cold capsules e be yi flames ni nyina wo sisi no ebekọ uti ade bia paawo wo kasa na pampan e wachire de bia na asa niema mfita bi e wo wonum ni nyina eye symptoms a e kire se wankasa no wanhwe ya problem pa e na eba abeto wo na wo de give us P capsules no efra na wonum ni mienu ebom se ya ebema adabridwo no ase atu obema na sabe mpreduasa ayeketo bi e shrinke mesrewa kope give us cold capsules ni P capsules ni binanom e bia obema no eho timi kekawa anu nyina aya apoapo bi ene ade wonum sa nnuro mienu ebomu a ebesiesiwo adabridwo de anye wo e ma ye modini e wo abra bomu da wo ye bema na sa ade we bi etowa wanhwe ya animguase ene beka wo. All right, many age package no to be frank with you say nre wo koto say e wo shop yan ha beka say foreign ye bo give us abaso pa nya eduro ne papa nko a ene tata hwe ye ne mu nkwa mafa so a package ni nso kama mu tonko so wo be sa do number na to dwa bi mo bre na so na fe ye de wasi 0543 222470 na minia mamemfa we entwam na fe men sorry enko mesra wa yepe obi a ye ne be ye market no o ye marketer yepe yepe bi na ye ne aye adwuma nti se o ye marketer na se onim se di etwi motorbike automatically wanya adwuma frɛ number we ye marketer na otimi twi motorbike wanya adwuma sesia wo give us adwuma konum 0543 222470 yabafu adwuma na wonso onsa akwa na. All right, o ahina champion medase yabese hia biem ene onkomo pa na anopai ma yemfa na ase ma compu Ghana Prime Friday dwumadie no o se yema wasonte se sisi ebre na duru ebinum ka Black Friday ho ahwan o mo de Prime Friday
or up to 50% discount ɛwɔ ne products ahodoɔ no so ne ye kan free sabre ya ekosi sɛ bosomi we bɛkɔ na wieye ɛne empo ye di wurabro nyane mu no bomoden sɛ obɛbɔ wura computer Ghana na electrical appliances ahodoɔ no wonso wakwa pebi ye bra obenya exclusive discount enti mananye ntintia bibia efa ye electronics ho de computer Ghana na bɛkɔ a obenya ne papa bibi ekire wadwena na abɛpinkyire mu ansa na otu anamon a frɛ ɛyɛ 030 275 2020 030 275 2020 GH Herbal or say what the golden herbal mixture abedwaso a herbal remedy edema malaria mo a to da bia wotsem ho keka mo wo bia ja uhia mujaduro we no ne akwakoto broni de bia ma no afona toto aye ponso do improper fashion soro no na aye kese echen fom bomodia ne pe golden herbal mixture de bi na boatma herbal mixture so e wo ho no mo a eno no ja wo a wo yem atim wo okotena sebe asemasi so a se yeye ni no nsore ye obechimo ama ne to atete be wi akire ne so de yare foforo ebre no na bemma wa hoden e wo mpem oba ya ne se mema na emre emma ni bi so ayemre papa bebu oda ho a se team ode opa apusa nani onte hwe tese eno anso oda ho wo sa no libido no wo fom na wape boatma herbal mixture ni bi aduro no okọ okanshi na boache herbal na fe takrade mensa kofodua Gapsen pharmacy ne Benol pharmacy enkoko Hillside pharmacy na Owusko oda ochiniba chemical na obenya bi 02431 73388 yabasisi ya na ene team na kopie eye Kumase enti omanhene kwabena Asante ene na pamfo ejinam denten Dominic Siabu anu wonu aka production team ni nyina aye set Kumase Asante mantem nkomo ben ene fi Kumase ba oman se otimenka somwe na afefe numu Asante mamu ene nkomo a obedi amamamu ni nyina atonka kwamna somni enko